Ɛte sɛn? Me ho yɛ. Ɛbɛkyɛ wonim me. Me ho ngya koraa ntumi mboa me. Ɛbɛyɛ ɔno a. Ah, wo na last mehyia wo kurasi ni bɛrima bi a mehyia wɔ ase mu. Hɛ. Eh, Kumasi ni bɛrima, eh, wo na meso mehyia wo no. Ah, yo. Kumasi ni bɛrima, abɔ din. Ah. Eh, man, wei deɛ, ɛnhwɛ me ho mfo mu ma bɔmfia me na yɛde me bɔ nnwom no. Ɛmfa me pempen ti bia nkane me, ɛba ha me sen. Ka deɛ ehia na atene Me ma ba- ɔfiri bɔ anwom so. Oh, ma me Ka deɛ nkyerɛkyerɛ ehia m'ase. na atene wa ne Kasi. atene wa ne na bia wɔ rap. Medɔ Nyankopɔn. Mete ɔmenya abɔfra. Na sɛ me honam ni nti ɛhom sɛ me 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 yɛ yi. Bra ma bɔne bi ɛsɛ bi wumɔ bi. Woyɛ wan? Me ne atwa tia. Me na me me na hmm. ayi adwoa Holland me me girlfriend no no. Me fa no wɔnyi kyɛ me. Nso me tia sɛ nkyerɛ me boa no ma no kɔ Holland. Hmm. Hwɛ ɛn. Wo ɔsɛ me sɛ. Wɔ sɛ ɛsere. Ah. Ɛyɛ asɛm paa a megyina ɔyɛ business bi a